Enyina Ghana said yenim eye Dr. Kwaku Otin say sikafo Ghana fo sikafo eye despite group 4 kwa wono so ode necessary bo say Ghana fo sikafo no waka wo bi wonni mesumi nim say enwumakuo ni TV stations akese ai wo Ghana ha de Dr. Kwaku Otin ebiebe ndwuma bebre e wo Ghana wa fa nipa gum ai eye adwuma wom e wo Ghana ha waka esikafo ne wo pie wono ankasa ne radio station so edi ne yie die no emu nkyiremu aba wo mu se wo fie mi fie sa nneema we bi wo bata ebia ye na ye mfa ya adwen ko so ebia fie bi wo ho a enipa nim na so sika ho ne ekukuru sika no ne ye de akopɛ nipa ne ye de aba ye se awo ni ho ne ye de akopɛ awo ne ye de aba ye se sei ni ho ne ye de akokukuru sei ne ye de aba fie ni mmema nko a ye pɛ oba ne ekukuru sika ne ye de akopɛ eye mmema de aba enti ejapade kese ne de akosesa hyebre foforo ne de aba Dr. Kwaku Otin se abusua no bi na wo firi mu wo mabusua no de omusikasem omuyie die nyina ekofa nipa eba enti abusua de enipa pa de do sopo ebi wom na nso sika pa de ebi ne abusua enti wo hwe ma wono na wonam ne mpa bode ne spiritual works a wo ye na ma na break sa covenant na edafio na nne wade ne ho no ensam na doso ma yentie mfi ono ankasa na num eno ne be kama pa me yentie mra sometimes wa wutimi ho se bia wo se wonyes ka but wo bre a wo koba nyina me nsa wo maame ana wo papa wo obusuanfo ta wachi da be na wo be wura afie o mo ho se ye ba na yeye odi sare ho se me maame ne papa nyina so ntia se na ya na me ya se me maame we be 5 years ni em se mo nyina mo ba yeye ne bi mo hu de wa yeye neti no kwasem ni bushia mi free mo paare bushia kontonchi kra sabe o kasi obi eskani wa bushia ni mo a ebi ni ho tete no ye nananom ne ade no mo se o mo de sika e wo fie no ekoji nipa okay na sa ade no o be fise ni wa ye adwuma pa etimi nana e me maame akome o ya na me ko he no nya stroke me ko no sa da eta o frame Kwaku Kwaku mensa no from Kwaku mensa Kwaku hunim say tete no na ye fie na ska wa pa na ye ni nipa enti ye di sika e wo fie no ekoji nipa enti ne nipa bebre wo fie enti make me nana no na sefo no me ma me nana ne ma en nana no kwa be 200 me ka ho bi eska ni fie enti o ka sa no ma me hwe ma chi hu sa enti ni na account ne ye bre we adwuma we no akoye we usa enti ma me trust ne me fasting in players okay na me yimi ho fra busua no spiritual okay na no kwa be na wa fa so mpa ebo no mu ne ade na me bo mpa ese nya me yimi ho fra sa busua we mu enti o se wo hwe busua bebre ma bi ho mo fe power busua obi antimi nware sa ne me ni na ya na ya ade ekoso tuje mpa ebo di pa me obi a me je mpa ebo di pa sorry yes skafo ni bebre unse odu ba bia na ese nyame ni ho o de wonju ho wa ma me nro ho da skana kra me nya bi nte nyame di pa ba na me gira tente e bompa ya won ka se ye me a metima so bompa ya 3 hours me kan se bebre kra he da nyini na so na kra nyame di pa sesi ade obia enkoye homework because ebia na ofie bi wo mi ebia mi se mi fie e wo se me ye homework because ye die no atoa form say yi no anu odin o hey anu odin be se ye bebo mpa ya je ye kra si ho anu odin bakra